wase papa kosuara fani so na ye manemu so enche so entra so esi di obi sawo anade odi adom no ewo Jesus de no enadai be faye mu na kasa misra bambo de tono so enukum de tono so wada de tono so tumidian panyi de ejira tuo biara enyan kwase asam sabe itofa ejira tuo yan kwase asam ewo David ye no osuru kasai wo kasa ahum nyina seretu opam kasa abeja wo ye no kwafo yampa abonie be fa dwumade ni nomum na kra wo pam no ka ne mrato na achie wo nyame no wo ya promprom na ne kra so ade no ne nsaka ye wo ka mo be fa dwumade ye wi beda wase adom nti amen amen la ila ila ya Muhammadur Rasulillah Muhammadur Rasulillah la ila ila ya Muhammadur Rasulillah Muhammadur Rasulillah. So etiefo afimu ani anya de empire sempremo ebremo afi die nyame adaroma kan kwanhia ababresa de patuwo ne nyina no anhya da ama na home ne so anu nti no ye de Christmas chorus ewo French mu na ebrew me pa cha so wa krado a woni mento sa anwumu yi zintu sui la moi zintu sui la foch Pentecouscous toi, ce n'est pas kung fu moi, wate. Zin tu suis la moi, zin tu suis la fouche. Pentecouscous toi, ce n'est pas kung fu la moi. Kalamatui, kalamafouche, Pentecou la moi. Et les bazons, fou les mazons, boule boule tui, wate. Kulamatui, kalamafouche. Pentecool la moi et les bazons, vous les mazons, vous les boulez tui. Yo, me dis c'est, où t'es ça traîner fauchene d'osso, me pas chao, au dia, befako, ou batimia, c'est ça non. I never insulted anybody. What's your say? Don't mess up with me. Hey, son. Master Party, this is a real. And Penensa Sadia China say and test of Fra Yichi. Me huna meka de ye na nso watan na womu na meka no mawi yesene se be me bonate teme me nkuta na nka ne magya na nka na makoka se me hunu ya nka sa obasa sabone aka enka se boja titibi bɔ mposo mayenko na sa wokoto sabo bi si wunu so a ka tira no se he aboa sɔre yenso anuti na me wa hena na bi sitie eja wusu mamponkontonchi de hye damra wo buo hi akuma waserbo setia yese no so dade kodi mani nsam apampamra wo si ebura mampon de hye ni bie danfo ye dan bramo Dagon mebinko afisa se na obia ayensha na adom na sika na bibia ayam rosom bia otiensha 104.5 FM insha guzo mu nyina fisha pa kankana wiase mzabatiefo mi dia jawusu mapa kontonchi abo ehia kumana na waka si bretuba gonga jatadenie matas na nyimne nso a mi di wiase msembre wo eye sunsum nsem modi headquarters esanso ye ensem dosopo ahemfie enanso yamodi atem don hwere ba ko wi Richard odi baby Joe enso abeto aso sanse omde EPL commentary abeto aso Keviat Probitan so hene Klobisu ma hene ochikrom ani kokobra assemblyman oha sanso na producer Nana Ajeyi Ampofo mensa sikapoto sumienu Eye mpasaso number 2 akwamu hene enabumichidom pacho Facebook ye insha 104.5 FM YouTube ye insha TV na fe uko multi niswa eye Pimside TV na Sameng TV Tigusa mungina afisha pa fise no bia insha amanonefo Ghana-fo enamfo busuafo mungina afisha pa nipandoso ya kase body back bakwa adebe chempacho asole ba ko peye bobo hu na fe soria Richard and baby Johnson atuaso asole nie hamba nini ofuna umsebenzi matota hamba nini ofuna umsebenzi matota
Okay. Ene mo akwaba. Pacha yera. Nani na wura hui. Asa na wiase nyina bu aba wi adan. Kasa de no obi antin ka wate. Broanim kakra. Ne ni nkomo. Broanim kakra. Me pacha me baya master. So hu ye. Pacha radio do me. What din fie sai? Pacha me nya 40 years. Fie aduanan. Pacha. Okrom ne he. Pacha me record dey apedwa. Ani e frau sai. Pacha e me Georgina Frimpong. Georgina Frimpong. Okrom ne he. Pacha me record dey apedwa. Ayai. Pacha. Ko okrom ban ya da bebre. Okọ asori ben. Pacha me ko Roman Catholic. Wa worry. Pacha there be. Aware some pacha me jaware. E ma say no produce. Pacha me mo 7. Ma say no me say. Pacha me mo nko 7. Ani be ma no nko a. Pacha. Yo. Pacha me wo 3 or baby, 2 or baby, number 5 so baby. Okay, why are you? Do wapon? On bio. Fabi kan we? Pacha dey. 7 na ka o de 3 na 10 na no anu. Pacha dey. Sa. Jem fancy on. Pacha. Wapon. Me dase. Wi asim nsam ye dwumadi a wotie. Pacha. Dwumadi aboa. Pacha. Ana ye ntwa so kra na ye ngope track bi ne ye mpushi. Pacha dey bi aboa. Me dase. Anyumre yi. Pacha nyumre dem ba ya boko. Me pacha me free house me kwatena Togo. Ana me ba mre bi na yesi mechiri ba na yirawo. Mechiri ba be ma na yirawo. Ana me koye na me tontoma. Pofa ana mba na mde be menua be ma no. So mfa ma na yire. Na ode ma no na mde me san ko Togo. Nti me ko be 2 years na msan ba ye. Me ba ada no bi enwumre na ma me frɛ me se me mra. Na me mra me ti asem bi na msi you. Ti me ko na ose George. Asem bi wo ho samanka asem na nkyerɛw. Na se mi wu na se asotwe bi wo ho a Nyankopɔn de asem ne betwe maso enti me ka kyerɛ eso asem no ema obi ante se mabɔ wa mane na msi you na se wo sere me pass asem no ma me ma asem ni mpie na msi you ena o ka kyerɛ me se sa na ntoma na me de bre me kyiri ba na ye ka kyerɛ no so mfa ma na yire no o mu ba yare ye no mu kɔ ba bi o mu se ntoma na me de bre no no ye no na ma akwala ne yale nti me bayifo o ka asem no kyerɛ me no enwumre no ma na bisu sa ma ade achen ti ade achen nam ko de odi machi ye frɛ no yaw Emmanuel Frimpong na m ko ne chen nam se yaw sa na na nti ka kyerɛ me se entuma nam de beche kwasi ma ne de kwasi keto ma ne de ma ne yire no mu ko ba bia ne ba ne yare ya wo se me bayifo enti frɛ no na womra na baby kro mu ko yo mu ko hu se me bayifo no o mu meka ma mintie ana o se onim ne telephone number metena ha be 3 days and 4 days obi amfrɛ no obi aso ntimi amfrɛ me anka se obi a sister ebi a asɛm a enua ne kan ye no wanka ne ye enti fache ene gya metena ha na me ka kyerɛ me ba mu asɛ ye frɛ no Silas na me ka kyerɛ nsɛ me de asɛm no be ko nhyira na o se me nya ma ne nka me gya ma ne kan nye hwe enti se me nya ma ne nka na me de asɛm no be nhyira ma me frɛ no sɛ eba na me see you enye hwe wa kan mate na me gya ma ne kan na me san kɔye enti me kɔye a me san baaye me ba me kwachi amachiri ba na efre ne yawo na wo se ye nchia no me ni me nua na efre ne mere ne ye kwa oni ne bedi nkoma ye bibia me konam de me chia na wo se ye nchia no enti wonye me nchia eno ansa me kwa na makogyan na oni me nua ne kasa na bia masan akọ ena ada no me kwa ne ncha nwumre bi me makọ ho ko TV ena mkwa na mkọchi ano se wodas good evening ahyase no kra na me ye mistake kakra ahyase no me kɔ hɔ na mbeka kyɛnse me kunu so obefa nkwala na kɔ ɔse ne emi amasɛma me ba ya mkɔ kyea no sɛ me firi Togo abakra no wa musa me kwan so ɔse ye nkyea no na mkɔe ti nwumre na me ma no kɔ hwɛ TV wɔ ne nkyea no me fira sɔre ba na mkɔ na mse nkwala no ma me safua na mkyea no so odas good evening emprensa wanye so na mse oh odas ntime kyea wonte ɔse firim so kɔ no uji me no anu so ɔyɛ ne nsa sei timi gina ho sa na me ba no ede o mu sa yem se ma me kɔ na me kɔ fie nti nkwaran ba na me se nyu mu na kɔ hɔ TV a enka me ma ho nwumre ma ne medidi matem menim bɔ ne kra me de aye na ma kyɛ na wanye so ɔka kyɛm se me mfiri so nkɔ ne me jimi enti mo mu nkɔ hɔ bio nti nkwaran na nkɔ hɔ bio na me wɔ hɔ abe 3 months na ɔde sam na ketewa bi na ɔde ma me nua ba na efre ne mere no so on family me adan kwasi adan no pa bi ode samna ne baaye no na ode ma me sister ba kon efre na bena ne ba ba mo bi efre ne Daniel na ode samna ne baaye ti anopa na me kwa asore me hwe samna ne din na me manage samna ne de to ho na me kwa asore na me baaye na me de samna no ma Daniel ne se won fa samna no ko ma ko so se won fa ode as samna ko ma no
ana me ma me say adenti na me de samna na mase mfa nkoma na me mansofo dodo ada me na me twe manso sa na me ante me ba na me kwachi ano wo se ye nchia no me kunu ka so obefa nkwala na komkobo na mane ti se menu abema wo se ende me amasema ana me kwachi ano emprensa wanyo so na me se me chi ano wonti ana wo se me mfiri no so nkwa ni me jimi no ana ma betana se betre man se ni won firi me musa me se adenti na nkwala na ma ho ana bibisa na sam na odi abre me meji na aye den enti emfa ne sam na nkoma no enu ani manka hwe mani obi atam nyame anim nukreni menwani pie fra bonte oba me nua mere no awrantimi ne no obi atam ha kwase asama kwakwa mu asama kwakwa bayifo wanu esonsuo yarefo oni odi matam sane fata odi matam nyame anim ni na my be a friend no step up our chicheni and oba fie ho obe pie asam no so and opata ye na memi ama no and eno mesten da foforo na meka kira me man say sani omo ye no me hu so omo mpem asem be ye no mde bo minti me bai obia en no me sani esese anuafo etana enti mo obia hwe ye no anko ne dem ho akohwe tv on dem ho abo bi mpa waka wa on fe ne senkyerɛw ana me kwa abonten na nsuo ba na me ye se me de ade besuso nsuo enti me bai no me hu se me bai ba mo apani kakra wo mo ame no bai no ne mpapo agu ne kwanya no na me fra kwala no say atu no oje so opie ye na me bonasum na me ka chan say me nka cho say nwura dam ho bio ada no nte ha no di matem atem didi hunu say me ne nya na veranda ho no di matem wa bra me ni na tem na ma ka cho say ko nwura dam ho ko nwura dam ho ye den me ma me say ai ada na ye mansofo sa ada na atwe manso sa na me say ante mesrew me na me dem baba ma me ntia me ba ada no sa na ye ya o ma ko su di matem di hunu wa hanam manka hwe na me yesa bra bi wosoro ho madam fu bi wosoro ho me kwa ka kire ne ba se o mfro mu bra pani wo Togo no ka sa nkire nkwala no so mu pesa me tete wom dia ene me ka sa kire won a o muntie entim koduru ha me ka kire bra nse black ofi me sro wo credit wo fon so oni credit ama me nye 2 cedis ma na fira nkwala na bla ma me na me ne nkasa ehwa na me nua ba no die Amerika pupupu no beduru honom ai nkwasi asam mu asam eni nyame anim ni wodi matem na wo ediem anim honom ba bi olam ho papafo bi wo honom no me say sister se sia na wote hanom a mo kanyamsem na eda na se wode ntokwa na mo ba beko wa he enti sister jawate na msio na ja mimi ama no na nsuo na yese eba pa eda ya metim nsuo nwunu da na fa na mse me de ade kososo nsuo me dru fie ho na menua ne tisi nsuo mu awa ba pie bra sifom uyo ba tifri valanda no so sifom ha na mse me sifom da so uyo ba valanda ha na becheme na fam sifom ho na kobome na enwa kra wani ahode no se enwa tene fa ba bia hu na no ntasio se watena fa ho no uyo ba betwemi sifom o no de ne se me no ammo afoma na tie me mani gina mencha wase mu firi ho na me tun sam nanim na kwala gina ho a fedi wanti me anto anatie na nwumanim ana ni nua ba ye chiri baba ko be patayen ai beifo oba be radem dasio afen me hu me beifo wo ye me radem da wase beifo bonsam wanu eso nsuo yalefo agrada nkun na mse awra hweye o na agrada na mekun wankasa na afedi umpata ya ena mimi amano ada ne benwumre ne ba bedi amangugu ba bi amepra ena ofire dwumbae na ose akua wona bedi amangugu ha na kola ni ya no wodem wose pie bla ha kola pie wose na di mangungu a wose an wose na di gu ha kan besesa be pra ne tententam ya wi nipa na maami ya sia ya nwan e kina be chema wi ofie ha na afedie obepra amangu ewura ne firi ho nyame anim nukureni me tete papa sister bi efre na enu one ne ma o ma dawroma o mu na akasa masoma na yese me da so te ni pate bia enti nyame anim ni asam na tete me be ye na abo me nim ho hwe enti me tie mu program no pa na asam no ameme me da na enti se me da asam ne ba asam de beda mu sa me sramo munyi asam no ma me na monka na baby o ko yo ko hu sampa me beifo no o mu ma kire me baye no baby a me wi nipa na mama me se ye ngaw no o mu ma kire me nua ba ko su no ma kire me na afeso baby o ko yo ko hu sa me ye yarefo ma no eso nsuo a me na me ne bon sama me di na chi a me sa no no a me ntime no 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 ma kire mase na me pa chawo mu hu me mobo edama me tim nyina ensuo nwunu fa enti misra mommo ame na mi ntu frifie onya sa me waja me ma me pedodo prapra misra mo no me na mommo ame
na me ba ya na mama ne no no Live on 104.5 FM and YouTube Insha TV, Facebook Insha 104.5. Mon like na mon share, mon subscribe na futusem and afi uko multiniswa Pemsan TV and Sameng TV. Mami akana kusem afina kwa mi gonga ebe dago no so no. Mesa mo kwaba. Pacho era. Yo, so ho ye. Pacho era. Ensu ati bibia so nyame ye. Asembia no de sika twa se we de edi nti enko fa sika metwa. Don bi da. E bin si da. Tinya bote wate. Pacho mate. Yo, asema oken isi da ben. Pacho asem ne de me fan se be 5 years ni. Na me de entoma ne be cheye. Ana bro sa akra de minti min kire se entoma ne be de me de be che omu na mkoye. Minim tam kro omu ko hu se me be fo a omu keka ya omu de asem ne to ho ansa na. Me sa ba ya me ma me be bo mama ne. Ti de o kan che si ya ne ba. De o kan che si ya na design. Pacho nto kwasem de. So mo kan 5 years ni. Me pacho be 5 years ni. Ti de o kan che na nse si ya no kan che wiase misem so design. Me pacho no de ebe abosome be enso ana nwotwi mu nie na omusasa te be ibone ne ntokwa ne ade ade no. Nse asem no ka be bosome nso ni. Me pacho an eguso abepem sa amle nyina. Ye ka se da so wom. Me pacho da so wom. Omu guso ba obaye. Ene akutia wom abdano abai kura ye betu kura no. Me nua ba no tife bie na no san asantefo so ye nipa. Da bi mfanko. Unia ba no o ye de ni. Me pacho ndo infantini. Aha na o ya asantini. Ye nyina ye nipa ate. Ye twa ho ye nyina moja ko na na eba. Temane ha wate. Nipa bia ye nipa. Pacho. Wani ye mienu, ono so ni mienu, ohne sauntem we baako. Anu baako, aso mienu. Sana ye nyina ye tie. Ye hu nipa bia se we de na so ye miensa, we de naida. Wate ase. Me da se. Unu e ba to so sai. Me pacho to so 6. We ye pani chena. Pacho. Yo, ona na ire wo ya akwache na de. Me pacho de bi ono to so 7, ona me de ntoma ne che na ire. Na me ka no ho asem sisi ai. Pacho ono na akwache ne ntoma no. Pacho ai. Na akoda no ba na be ma. Pacho be ma. Odi mfie se odi woni bua. Pacho me fa so nya be 6 years and 7 years. Na unu yanso okoba bi. Pacho ai. Na be akwa na yare ye no. Pacho ai. Na odago no so akwa na ye no. Pacho ne na mini hentimi nchira de kura na ye akwala no. No ma akwa na yare. Pacho ai sam na mi otogu. Unu na oi. Me pacho be ma no. Me pacho manso be bi na minim be property awo. Oso okoba bi. Me pacho ai. Be bi hin no koi. Ka kire me. O me ntimi nchim so ko dunsi ni o confirm ala mo anaso di for me pacho de bi o so ko baby pacho no na ka so ko baby ene e ka kire ne se ntoma na me de be che no ye no na amakwala ne yale awowu nti tisamna ye ka se akwada no ho tizai pacho no ho ye bibi anya ne bio pacho de bi o unu ya no ni ntokwa bia o twembe no ko busa ne se me me mama tize se me pacho minim baby owo ofiri also manso na se bibi baby owo no ofiri honom eno obaye na me de ntoma ne che no eno osan akoye nti me sa ba kuma se hanom se no na won free man so ho man ti free time am den to an be chen be 6 years na 7 years ni no me ni na ni nye na bio be tie ka se onim na chiri kwan me pa cha me ni ba bio onim ni phone number so pa cha da bi ni nua ne be hu ba bi awo yen ko ahman so na yen ko din komo hello eno hu ti sai adon ni si yo afi Japan so happen ko ba ti hello Ebacho eno Mary ni. Ebacho eno na ho te sai. Adi ni ntimo. Da ho kakra me na ho ntwasi. Hello. Yes. Jey na ho ntwasi. Why? Ebacho mi na yeso. Jey na ho na ho na atiko ho na ba. Ebacho Georgina unim no. Me pato me ka cho se mo. Miss Jinanya no homa na munya kra twetwasi tijinanya man ni ngomo why pacho. Eno na to se me nka. Fide ye. Georgina unim no. Me pato mi ni mo. Odi ano no. Ni ni ano no. Umi no ho na epani.
One happened. Me da ase. Then I cause muntem. Me ba to wa fe mi ti number na me sia. Yeah, ka say sam no be at you Insha FM. Udam live obi etie wo. Aja so na me ka say. Unia ba, then na muntem. Wa di di ma ton na ma ti ni die. En so ko ko en tam yan kasa. E ba ni say. There 6 months. Ebacho obi coach we chiro ho na kasa we chiro no. Obi an coach me. Obi kasa we chiro. Ebacho obi kasa ansan wa kasa. 6 months ni we chiro ho na kasa. Me kasa. Hello. Hello. Me be sense mo ka no be kan hyewa no. Me pa choose. Ma dis obi je we me pa. Nipa ebacho nipa kra o coach you no. Wan hwe ya me mistake. Nti wa afọ adwene kasa. Mo bi nkan hyewa no. Okay. Me da se. Wan na kasa no. Me ba cho. Etina ma ni be wa no. No obi gina wachi kan de ese oka na ocho de ese oka na e hwan. Na na ebi nkomo. E na wo fresh. Me da se. Chiremo ye tie e ba ni san. Ye ni abama wo ye ni abama ba ko ni man. Ye ba to chi. Me tie okasa. Ni abama ba ko ni man. Ana ye ma ni asu ni ti. Nti dan water soup. Samana se yense. Ana ni ba akokọ man. Me de suma me ba me ko ye na oni ho. Ana de man man. O de man man. Ana o ba no se. Yenje. Na samana no. O ba ni obi na ma jale. Nti o ka sa na madam fo bi so ba se na me because ni ma tem ko se Eno Mary gina no ahoma no munye gina ye mame. Me ba to E ba to yeti okasa. Stop no. Ana na dia was o ba ni obi na ma jale tem na bi. Enti o ka sa me ba ne se na jeno. Ko kakra. Ana me ka se me tem na betu. Na e ko nti ata mi o kwala ana mi pia Eno Mary yes mini ma bia ogina oda homa na munye emwa yen twetwa sisa so say man afanya mi aduma hello yes bia ogina emwa ye kra twetwa sisa so betuma down kakra ye dada no oda da ho dia betia ko hwe be gina ye ni gina ye Nenso etiko pa. Na to boss ne kasa emfa bufo nkasa to boss why? Ni be so ni so. To aso yetio. Nti ya ba se ba ma ne kasa. Wala me ma ne extra me bufo. Ana me so. Nti me so say hi. Ni ya for to no motema mentally woman I see a motema one de want we are bench Mary wa homa na emwa yen san fra obi o producer mo de nen san fra na homa na munye crowd titiko sa titiko enti mo de enkoso fa we twam kakra me mo de fa announcement kakra twam na yenko na yento aso Kelvia probity enkoso hine krobi so ma hine ochikrom ene kokrobra assembly member Ngozo akwaba yonkwe emere ba ya to aso idio Kwame se adumdum ye dachna ena afimu nyina ye gya ne kwan enti 31st night ye nyina ye bohwi na yakọ atwema twede Joshua Junction ehonum no ogie ne faudie ne nyina sade Timothy tie no sana Joshua Shwabe oto nchepe obetu twede homa enti ye nyina ye kọ atwema twede okay Joshua Junction Kwame ani jesem ne se Friduada ena dwumadie bi akoso revival so kwan na wo ye akoso anti kansantie ma Kwame se ifo Joshua tie na kansantie o necessary to twede wa so hene edi Kwame Friduada ena odi nkenya somson kubi ehihye so na adanse a eba na so na adomdom ye dachna
ɛna yɛ bogyaeɛ no ti anɔpa na nkro pɛpɛɛpɛ na wo ɛno ɔmo nkɔsoma anɔpa na afei anwummerɛ all night no mesrɔmfoɔ no nkyerɛ baabia ɛyɛ atwematwadeɛ Joshua Junction ɛne yɛn nyinaa yɛkɔ na afe a yɛbɛwura mu no yɛde yɛ ho akɔhyɛ nyame nsa mesrɛ wo mfie pii no ne aduonu baako no 2021 mesrɛ wo baton stick na wiase de bɛtum nika no ɛbɛyɛ dendendendenden futuro na bɛdi wiase akyi ɛti wampɛ baabi amfa hyɛ bra nkɔhyɛ amanya me nipa bi amfa ne nsa nwu so anyɛ odima mpa yɛ amaw na ade kɔyɛ asa ɛnyɛ nnwomtoɔ ne nsɛmbɔ nko a mesrɛ wo ɛba sa wobɛhu a yɛka ateasefo a 2021 anka ho yɛn nyinaa yɛkɔ atwematwadeɛ Joshua Junction ɛkyerɛmu bi ɛtra wɔ esu no afɛ sɔfo Joshua nankasa 0540 447400 0540 447000 tie number ni 0540 447000 na watimi enya Prophet Joshua na one no abo enkomo number no bi 0540 447000 na watumi enya Osofo Joshua na one no abo enkomo mesrew phone so kretumi ye odimampa e de emaw sanso so na adofo a munya money sofo penin ya woda One in Christ Ministry International no mechanics ya nature Bishop Nana Obri Yeboa ona oye CEO Spirituals TV besrew mo amone ne sum nyina mo amne nyame enam ne so ye na asafo ne nhyehyɛ sadum dum ya 31st night no ye bodem e won kan pumpuni mantam besrew memma didi kwan wa ma oda di titru asafo ma no One in Christ Ministry International asafo ma nyina ye konkan na sanso na ebia na wankasa wo Spirituals TV Bishop Nana Obri Yeboa ne chesenkom hye ne dwumadie nyina wugitum enu 2% ukodi ne ntoa wonkan ona ne ye 31st night mesraw benchra from your front desk no abetrodin na wankasa wanya ticket ya abegyina so e de akonkan ne bi Timesro ye nyina en hye ne nso obi bisa se won de won kan dada eti finance afo no esom en kan Sprinters Road ye ne eye Printex ene di anu hwe tie nkyeremu ni ye Accra Sprinters Road ye ne eye Printex ene di anu hwe eti mesre so obi bia emohwi ne ye nyina 31st night no ye tu evangelist so e won kan nkyeremu bia trawe so no no afre Bishop Nana Obri Yeboa e was 0248 68 4225 0248 068 425 0248 062 0248 068 425 and 0202 695 063 0202 695 063 Kwame no watumi enya Nana Obri Yeboa ya oda Spirituals TV ano ya onukro ya ene the founder and overseer One in Christ Ministry International Kwame enshirabo do na ekoso yenua bi wo Sabri Abrochimem Canada Toronto eye Mr. Bequin one ne yire omaboade atimi abekan yensa okay Mr. Samuel Zaka Mary osenkodi nkomo hello Mary. Hello, Eno Mary. Yes. Afede wajina ye. Me ba so to. Aha, afede meti onka. Yo kasa meti o se semna bia de koma no hu nsensem bebre. Oh. Me ba so semna no kom. Ana weje. E ba na me anso ye. Ana me pie kwa abonte me ba no ani me ma ni gina sa ye de. Ta na me ko to me fi. Enti me ba so asemo o meka chine say ni me ya ma me ba so abu to ko di ni wo wonu wonu ka ko ni bi ana me ka je so ha wo ti ya ka fa se wa bi e dia en ti le beisi ani ti na me de Mary. Yes, dear. Nti wan kasa hwa unu aba we bayifo. Ne kasa mu ti na me de bayi ni man. Ne se abufu na de kan onye bayifo. Ne ba cho mi ni na so di na ka ta so mu. Mary. Ba cho ni. Asimo kan abufu na de kan na se ampa so bayifo. Ne ba cho ni ko be di so e bayifo. But the way I was
ya na baby who you see coordinate na me no cha me man ana ne won ko me man ka tan ni dimi ko de unka ba ma se ni ya ba mana Mary wa huma no munya nyame adom wo cha mo de amiensa nka wa it has yem fan ko live on Shawan 4.5 FM TV asimin sem eno mi sam akwa Otu nua ba no. Be woni kakra me. Be woni. Na unua ba nim se unu nua ma ntoko mo ntem. Me pa cho woni mpa. Na mo ntem tisai. Me pa cho. Woni Mary mo ntem tisai. Me pa cho na yentem. Na soap ni nyama na mo ntem tisai. Oh, mpa cho na soap ni nyama ye no. Se me sori anopa. Na soap ni nyama na mo ntem tisai. Me pa cho na yentem nye. Aden. De ntia ba ne se me ba ye no. Ne sister ba ko prefie ne fa. No so prefie ne fa. Enti mba na ma be hye mfifi. Mo se America mentia se mo nyina mo yanuanom. Na se we sister mentia se enzen. A me pa cho me pani ana tuntum ba ko di ho no be di akire. Enti me ba. Mo fe ja ba ko. Me pa cho ye na ba ko eja ye sononko. Afa na ujim na se we nua ba yi. So mo nyina yanuanom. Na kwa so me da so yanuanom bo. Pa cho. Mo yanuanom. Pa cho. Eni kwa se nkanto kwasi mu ntem. Je na ko fa ntokwan ba oni Mary ntem. Oh, mpa cho ntokwan de me bae no. Kasagu microphone. Me pa cho ahase ne emre bi me bae. Na ono ne na chiri baba ko no wo mako. Ah, wo mu ne nkasa. Me bra be ma na me kana sem sesi a no de samna ne ble me no. No ono so ne me nua ba ne nkasa. Enti mba na me de mimini me ma me nua ba ko ne bae na me ma me chiri ne mu asem ne mu. Enti ekoja ma me nua ne kwan no. Ene ekofa me bra ne nchen. Na me kwoto se wo mu ka asem no de mo se wo mu ne ba ko tuntum ne nkasa. Ana mbusa me machiri bando di machi be man bisa nse yaw na da na anuafo mienu ofi o makon na wo pani wo be ma na wanti mi ansiesi asem no na ne wono no nkasa na ne we kasa adenti na ese ba ne sa anuafo ntena asesa wo no wo be ma wo pani wonim sai papa wo mpe bone e papa de no kura ne ko fanto kwan ba ye ana obi anka so obi aho na ho ande semna nso ansem famre me pa cho na menu abe man na de samna ne ble me o de fini kromo ne ba ye ada bi o de free efi eni fi fufuro mo te be bi nko ana o de ba ye sem famre sa de abe senti me sa kotobu sem famre wo pa cho an na onu ma montam ti sai me pa cho ma so na de ntuma no kra o ne ye ni mre tie kasa obekasa ma de achen minim so when depression dey na so when menopause minim Yebusa akosa ba ko be kan tin unse mo akasa ma wono asi ti busa akosa no ya no wate me da ase say wo de ntoma no koyan se na we nyina e ba gina mu ntem nye da no echi na mu ntem nye da bi no che no di soap no small sen famre adan de nti e ba nsan se me ba no oprafie na no watwa aja ena na me pra unua be ma na me kan me nua be ma no enya me ba me kwachi a di soap no small sen famre aba na mu ntem nye pa cha sam na ni ntem ye fine na de me kwachi me pa cha me kwachi no no di matem no ni ntem nye akiri na nsan no de samna na eba ento de samna be na me ka so mu nsan fa samna no koma no eno mu de samna no koy mu de samna no ko na ma me se ade ntina me de samna no e koma soap no ba nsan ntoma no ba pa cha ntoma ne ba dada ansan na soap no ba na so na mu ntem nye dada mpa cha de de soap no ba e no nko ena dem de ntoma no so ma ne no nko enti ntoma na chi kura nsan na omu de soap ne bebre me enti ode ba na mka asa mempe na me ma mese da bi ma me mfa samna na mfa Mary so batu so onu ma me eyi ya no me ba onu ma me yi ma wo twa wo ma me na be so na so no edi ni no ka du so ko jimi wo mo o sha mo kan no me pa cho asam ne se okay me pa cho da bi me am pa cho me kan o kan say me pa cho de me kan ne se ma me nso so samna na asam no so chese me ba me nua no ne me nkasa ana mbe ka asam no kire no so no wantimi anka wantimi akoka ho hwe se me nua ne se me firi no so nko ne me jimi enti samna no de bra me ne mempe me ne me ma me anyi no kwamboni bia so se me di na tema na bi sa wa ko jimi nua me ma no me pa cho se me beifo me ba ti ko jani ko sambusa ntenie o so ka chene se onu Mary akwadu so akujimi ni nua no me ma no me pa cho wo se me san me di ni okay ye anam se baby ono ode me china bosomfo ode me china malamfo so no me de wonti me wo se me beifo na me san anam se baby okoya okohu se me san no eno kwaso kan sa asem no kire no me pa cho me kan se wa ko jimi wo mo me pa cho me kan
I know Chris or Jimmy Womo. If I showed your car into a mamma cancer. This sounds like a beer channel. Sounds a before. Look a beer channel. I know the area. I am possible could Jimmy Womo. And also can wa. But I made the car into a mamma so mechanic. Me say, and no Chris or could Jimmy, and also can wa. Maybe I just said no, dear, my tempting, I'm so mechanic. Question Musa Yano Mammy. Said on Yano. I am passe. What could Jimmy Mano or Jimmy Womo? And also can wa. Maybe I just said no, dear, my tempting, I'm so mechanic. There's on could Jimmy be a. Maybe I just mean a chinko who dear. So no kind. Eh? There's a money will be a trouble be a passer. Nothing on the area. Maybe I shall also could Jimmy Manum on Susu before. Never know the Uzu. And Pasha or the carbon me bay. Now so can be channel. I'm so mechanic. Let's all be a channel, uncle. I know some my unicorn and mamma, Miss Young. Now, be in the beer or di matem. Who did the yo? Who did the yo? Not your catching so always in Yania, Unipa. You saw a kid, dear. Did you not say, Mom? If I show, send no music as I made in Tomano. A dear Blero, Mamma, Aqualane, a Yaria will be woo. Nothing you see the matter was a maybe for Manu so soon near the other. And not in a shame before Mamma so make us as some nature. Did you not say? O me pa cha se no mabo me baye no sam pa me befo ma wi nipa na mama me sian ye nga akola no so nu ntina ama ne yale a wo bewuo enu ntina me da se mba se o mo hwehwem se ampa se me befo ampa on de yenya nhwemu ho so ko do so ko jimi me man de on yenya nhwemu no na nhwo de ma yenya me de na nhwo de ma nze ha e ne ko na yeduma ye nzo ne kraka Sani ayen. Udika quarter no nibim. Se mema no kotisi ya asem kesi obenya asem. Kesi hey, cha. So si ye udi akodu so kojimi yen. Obenya asem. Anu so e. Abra so kan wa. Obufo me ma de kan. Opani bi ne busa nse abufo ya de ade. Abufo kra den. Osofu ni masema kache no. Osi abufo ya de a Emma wano contentem si wadwin. Tia. Abufo ya dia, emma wadwin. Sabi wano ekod. Oye wenim nis. So what you say? Pasha metias. Abufo ya dia mo wano contem si wadwin. Waka si ye mi kura na kwaka ye abufo die. Na so aka wi. Manzo mi nyina abufo die ayemo. Mano ekontem si wadwin. Let's one so trouble. So I get to idea. Does your question man pound your before? Or don't you answer? Memon did in busy. Do you also want to have a go at it? Never to us. So Joshua Mokaba. Young pump to say. Everybody had Joshua Junction, which and Yasam get to a Rusua pass one night in what's and Punchabu tie satire in a dome. Oh, a drum watch on par. 31st night. A jabo Yabedu. Joshua Junction. Chumachadia. And the Pumachadia Nefako. Nabon some satire. Yeah, Otina. So Joshua meet you. Yeah, no more comment to you once. Continue who said or time Tim. Otanya abusere munyo abusiano otanda omuntemntino omuhia sombenya pani bi na ne ombetena ase na matoto niema demfa be semna ntonchen adena kwan so bi e ka biribia ma na aye ne nyonko ya na meti asem no mi ya de answer say wa we be ya wa ye be ya we na ma ne sen ga se kodonchi afina no so na ya no ka den so Joshua wa aboa be se ka so ma me na ya aboa ko ka be ka e no tv o ka be asia me pese me kan ye wo ya eno na ayo musalo so ye komu dipa wa hwe kro no obobo musu asin de obo ne be ye abusere munyo emunyo otawo mami oti a nice woman and ahu ofe but ohwemu a omotentan omo ntino mami okwa asore ben Roma asore de moko madam say Kristo ntimumu Mary ya kron asore se okwa asore pa ampa anya meti omu anka onuen
ka ba hunu se menu ani akwabi ne kan o se Yesu di mu o se den o se meti Yesu mu o se wo de ntade we Bible say nhyira ne opatafo wo de ntade we na ti Yesu mu ono benya so ahenni ne de nhyira ne opatafo onua ne se fe o so se fefe o ezi se afei ya ka ma na ye o ya na afei wo de ndi akọ mu ma ba fra bro nsan betena ha e ba be hwem ye hwem ye be hwem ya me ma no so mu de na ade asem beba ade asem kase ne beba entene se opa mon kofi ne ja mon kontrasta mon kan boko o chama Mary soba se fe ne se yo montem se yo montem so je chama tio yo kodanchi entene o chira no sania oni chira chana be gidigidi wona wo me area when one more maybe one day me all night dey nye se all night dey go rafi from keke but all night dey hwe nkondua ne duabon no memu kofi se me nchi abrant no di benku no se de se de benku na ya bankudie tuagu ya bankudie tu benku na egu da oba ha no so benku I was also nyina jai fertilizer bottom na benku okobra ne so benku di n'echi na kodanchi ne me da no o mama kuma tu kakra the sense me share ana we say we dey na ahwe ana akobro me so so say Nyankopon dey bibia mu Nyankopon so o da dey Nyankopon enti no what no biara wo yare biara sunsuma sem biara ha ne ma bi ha medical trans be ye say enyimre 5 na dey akopon enyimre 8 konteji so atiase medical trans about 5 pa be for me transfer counseling because if be for boas be for doom power Joshua 1-on-1 oh my god be for konongo ntime transfer be for no na my counseling dia 8 and say shempa wona say obi an challenge so say 31st no driver ni bia kobi to wo train about 7 na driver ni ko be na no ko to be gina kwan ho ama de a che no asan ko ofie to person about 31st ni bi obi am won de a ofre che na ba sim be 4-5 so ba cancel so ba cancel o person ba bi nku ade a and about 4-5 and we say oba na do kata bi and on to be asen kuma che obi na ba obi ada din about 8 wa ye on na mo so betina se pa twen ma abo 7 ni 8 na man for the shots and there ochina drive ni bia so kobi and ochina 7 but na me oda lord kwan be call night on china the abodan for this batiti wo mo ade chana ma sa kote on board am so entino Joshua Junction atwematwede sofo line also got Joshua Junction obesi wo atwematwede ebu akwaso Joshua Junction be bia free be biara se be so na afra no my 020 42 30 009 020 42 30 009 0540 44 70 00 0540 44 70 00 kontajala panso se flejora be mfiara no ya wona na revival okay tana emergency ni council wa ochana pa emergency ni council na taso ye wi ane de mpa about to be 12 one apona afa ye de atwa anwumre no okay enti no kontajima no asi me da se be so be so no ma don atujwa me ma mina happy birthday obisi ni nkonwa yire nji nkonwa yire ti happy se nkonwa yire ti ade ma happy birthday ze na nyina no awuntafo kabiat kwame nkoso hene kwame na zen hu sei me sei ho efe 2021 unyeja ho kra mati anya no basa dabi kwame maami ntu menu abaif yo me na kwame so wa de metoro no tumi force onu obi anya asema se nipa ni nyanwu ya apart from obi o chef fridge ma be yina kosie no nipa ni nyanwu ya de ebedi asem nti ya wo kasa se bi dwene ho na viewer no atumi aka akire obi se ebi opani asem ka awdwen wo sai osi abufo ya dia ema wano kontem se wadwen kwa be se ho na asem no wono tina me se ubi wa no aka asem bra abufo na bana dwene ho because e den ampanifo be sin konya nayak Germany nayak mo adwo na nyime nayak mo adwo pa because kwame hwesa awariem kra abodiam South Africa abodiam nso mo adwo kwame won sa awariem kra no entokwatimi ba yubu timi ka ma ne traso awarefo bi kro timi ede wo mpaso agudie mu nyina ba ntokwanim afi mpanimfo hia ne yedi asem na asan wo se de okaye no kwame o ma na no no esina dwen no eti se de na wukura utuefo no yentuetiefo nyina afo se abufo no bakura na ma one adwene ne mo bracket
adwene ne anu no nyinaa emo bracket nipa bia no ka adwene ne dwena nsa na anu aka biu na we no de wo de fa obuo fukura no hwese adwene ne anu no ebekopɛ ɛno kura bɛboa wo na ɛden no so ahu na unim yɛnka nkyerɛ Mary sɛ ɔpɔmpo ɛda kyena yɛhia no ha yɛde yɛte pata dwa so kwame yɛka sɛ yɛ asomdwe ne yɛpɛ ama fiɔfo so ahu because yɛka wo so atumi akɔta baabi sɛ ade ɔde bɛkyɛɛ ntoma ɔde kyɛɛ na ama obi ayareɛ sɛ esusu mu ade ampampa ne nua bɛma ne kan yo na kan ne nua ma no sɛ ɔkɔ baabi tiw na yɛ ne na ma ntina mbusa ne sɛ ne nua ma no wɔ he ɔso ɔkɔ baabi kro deɛ ɔntumi ankɔbusa no wonua bɛma ɔde ahwedeɛ bɛn fie ɔno de awansa ba wonua bɛma ne ɛsɛ busa no wonua bɛma ne didi nkɔmɔ ofie sɛ ɔkɔ he kwame ɔde di nkɔmɔ ofie ɔna Mary tii bia ntɔkwa no yɛ deɛ no ɔka kyɛn sɛ bɛyifo a watimi abɛkyɛ obi ntoma ama ne de yareɛ kɛsiesie abrɛnyɛ saa ɛdina kyɛ sɛ ɔde ahye maame no akɔyɛ 2-1 yɛbɔɔ no bɛyie si wɔ awe nam ama ne sɛ yɛ gaa no ɛhɔ ne ha no so ɛna wɔsa akyɛ adeɛ ama de yadeɛ ama obi ɛti akɔyɛ 2-1 ti ɛwɔ sɛ Mary ba na yɛ nua bɛyɛ te ne ho kwate no wa wude oba me amehwe ne so abesifo ma pa asem bia kan ya wo kan me minim se obesu se de ewusu obesu se bi okwa me hu be ma na ne sesoso na gire demu a na no ya papa me kwa me se mbufu me kwa ya msi wo ba bi roman fada bia se o ma communion no hwene se o sin wa no de apaso ya ma ai on pa asem bia na ko kan kwa me si hu be ma ne sesoso na tokro demu a na no ya papa me kwa ya msi golden tulip na aduane a ye be kye me si mu ni la komo mra we wani so me hu ase wo tiekire no obedi so bi na mse be ma adan nko ana kom de o tu de be se busumi nsia untimi no aduane ofi ana be pe aduane odi abufuo ko aduane friend we ni eso atwa bo no da bi se kwa me nipa bu a o ya ade he oba de kina ma ne mra me hwe na nikran chia fie ni ti so abesi fom no ma asem bi aka be ha no wati ane ha me de me tawa chi because I 2-1 de me ma ne defeat u sa ma me be nyina okasa no osu sa de obi awe nam hunhum ama ne se nyina ye ga ani so sa ne kasa kire nua panyi won jan no now sister panyi timi ka chen se wa we be nam ama se nyina ye ga wanya de ka akoma to ye mwati na mum de me kan se mo amutie no asem kuma bi bafia mo hu se we ya kan se onua mama no o mo trase na Mary ko kirem se wose ya mataba mo na emu jimi ma emu kwasiafo etina mo pe ma asem a asem kese 83581 you bet me asema no menhia mateke via land obi so ya be fa ye from menhia na wa be ya no ba bia no be kukuosi na nkotui atantan se ma ye de na ye de ba bia nso kotaba mo nso be kire kwa me ho na asem no okay tiemfa nkoko ho oyaba so Joshua na want to jam me say yo kuna jina mani 0540 44 70 00 0540 44 70 00 020 42 30 009 020 42 30 009 Ochima Joshua Junction. Hello. Ibacha udi na kasa frehe. Ajausu. Sopo Abraham da kitumfati. Osofo na mbom. Na huyo. Ma fisha panzo. Afin komete. Odorma. Yekrekrem yankwa. Yo media ya nika ne se ensamu ya bidu mu nkyane je ense mona mbutini a siesie ne ma na amara ko yi na media Japan na me ma o beto nka che nisho yango ponchao onso hello Ibacho jatani nie ni di mo me jani city bo mi do be po ase yuni kwanta that's ramete mesra na naji se na yiri mi ye ho campaign our radio so man nyama edu ma si free muntimanti ma munti se na on fanche mate but me ba na ho me ba na na dawro yo e gon ye besre anu afo we e moja baafu enu kwa se we twi we na we twi ha twi ma me chen na makorabo ye besre o mo se uni onye baifu wa ya se wa boni bayi o se wa boni bayi enye fe ndi ye besre anu afo de ni kwa se ka mutemtike o mu se
was Obino Kabaka baako na mu nyina mo ka bom na se mu mienu pese mu ntemu titia enye fe ne mu anya be di nhire fe ne de mutiniye mo betini so akoma bom na ko pon nhira mo ne da me da se hallo yeah da gon jatani ni ala sini mi wadu aguna that's right yanko ya sende obi ka to so ana ha dwen pa nti wori abadrum abatomo na asire monye bibi aka mama me da se hallo eba cha udi na ka safre he ka safre maybe me ka safre sankor me ye dio me bwa to me ma me no kama na ubu san se dia ade na monye fa homa no na me se bia ko be ka se mo fe me ni nya na mo se enchemasem o do pese da go na so de iye u so ye be fu awni pa so nya bia na se ye na ye bia ti me se onya abose na esi mo enchemasem me da mas me da se empo de twato na Richardo ene baby Joe e me chance hello eba cha udi na o ka safre he Benjamin the coffee code pia o ye tio me pa so ye nua ba na oje asem ne ba ho mi hu ni se asem no otiti ase no wa hu na asem ne kan yi esan se sa entima na odi ko ma ni nua ba ma na yewe no ene de sa ba yibo yi bai ansa na second time no se mena yi so asem ye de e bi bom na ne ma me no a o fie no on ne so ejagu abusuanim san se o trance ene o fe ne bana o ye na yewe no ho ene de wode semene bai no musiesi asem no a enkan ko du sei etibesna mo se de abedrum ho nde mo pekwan bia mo fa so mekan busuani na ye de abum ama so ndua ba me da se pi no futuo na otwato so Joshua bacho e mo sima ba ko na Richard Oba yo kontonchi de kan kasa na ochana all night in America no ba anapaya ward and the emergency council ayo ochana pa ya ward no metna se fitana pa no 8 di akopum area 12 na wana wosunsum ha ahodo na ba menim mamahwemu ama wan ya ochana pa okay ewa achma twede Joshua Johnson na nyimre no 31st no some transfer from 5 to nyimre 7:30 na 8 the program na so okay ayo ochana ya ward 31st night no Shannon so achma twede Joshua Johnson madika cho se oba simun demanya sa atwe mane boss 7 na 8 card e wonya bi mba okay oba no aba do ahome ka atwe ma time no so na the program na so okay me na mane 020 4230 009 020 4230 009 0540 44 70 00 0540 44